Eyame nana kodwa amia ya mitosu mienu eye tanoso achempem hene ya mde som nana kwakuku atia otosu nu ekosu nana techima hene osi ade ayu akonfi amia na mabusiem ye fiju so krapa ne ebeduru tanoso ha mempanyimfo a mebeto wo no enyina ena nana ebo ya achempem he mempanyimfo no somu ansa no worum koye kra achi nana dotoblibiri ne penso and was say techima traditional area ohia opia hima na me yetire ye say tanoso achempem ene yede ye hema koye friend wo usu ampem a wotete kumase se woye tanoso hema tanoso man hema ebi si mabusia moja mene nana kwakuwadu tanoso achempem abusia panyini no emra nana hema na waba kumase se woye achempem hema no oye menua ba prekope nyese bia oye hoho na champion hima yesi no ya de ometiwo mina mso anu free nana kwaku kwaten himfie di ne ko fie yesi na champion hima no eti se na oba kumase no kan se woye aha oman hima enye no kure Asantima UK ukuma pimwa apembeba ne wonwa se kwasiebuo ne asisie nti abofo no asani firi soro aba asase so se woni nipa ma ebe adwuma fo sikase ho me kire Pay Angel minia corporate store apostle download Pay Angel na fe promo code no Asante UK ubohye mu anu sika no edu ba bibiara a epese eduro abofo ene de ko Ghana ebibrem Kelos Royal Hotel ultramodern hotel bia oje ne ho ntre ha ewo atwomako dua wo Asante Mountain mu ben ebuakwa hotel ye feyi na ehonso enika se ura da bia mu a wɔhiesie mu ɛwɔ ahonka kwanso hotel edwumadi ahodo a wodie no esombo ne so ani wɔwɔ VIP rooms or executive rooms and afi wɔwɔ standard rooms obambo de enyade a ehu bi mu ekira kwai wɔ atwomako foridua sunya kwantempo a ebedu kumase de ball kesiesi hɔ a oniga we filling station na edi hwanimu atwomako foridua ɛhɔ na Kelos Royal Hotel ɛwɔ obetumi afrɛ ahomatrofo yi 0249 450 955 0549 382 485 Kelos Royal Hotel. Your home away from home. na eyinchirimu bi na yepe yene nana afie usu akohia wo Cape Coast na ye introduction na say ye bopa himfo ni dini no apagya wo ye boni do say onye tanoso achempeme hima na mum ye tanoso man hima asem ye kire ya adwene wona ya achempeme hine mira bo wudi ne bo di bre na ma yinchirimu Monsieur Frem na ko bia amia ya otoso ni tanoso techima achempeme enemy asema wo kana mate Ghana ha ma mia makanto wo se ensem bi si baabi a ye fitin ya se ebe kokoto ebe kwa ahemfie na ase no bi a na ya asen kase na bibia no makanto wo se ye mpanhwehwemu sa asem bi si kuro bi so ya asem no ebe kompanyimfo anim a mpanyimfo no ntimi ntu nipa bi ema no mbahwehwe obetia ne ya ka asem no na fanto kwa ne nsensem na eba bikura asem kodi koto a yen hwehwe be kura ne yakogua wo before ya enyi se nipa no eba sa na yem de se sa asem we wa ba ha wa se wa daji aba wa beto me ya obi bisem no asem no kure na no uso ampem no oyeminu aba pa me ma me no nyina ka ekire no ya ye frita no so ha ye frita no joso krapa eni ebedu ya ha se de mpanyin sam ya kan akire me eno na ya na no ware tano so he tetenu emu nti ebe ya adehye tano so ohene ma sa achempem de ye bo amu nyim se de amamene ne amane no etie
na de ma yɛn so yɛ wɔ fa no ya mbeto wɔ no me beto me wɔ fa Kwadwo Fɔdwo wɔn na yɛ panyin na panyin pa na yɛ frɛ no Kwadwo Osu na wɔn de maami ho no manto no te Kwadwo Fɔdwo no na mbeto no wɔn na yɛ panyin efiri hɔ a na aba Mamudu Kramu ɔnso efiri hɔ a na aba Durusu Kramu efiri Durusu n'ekyira na aba Kwadwo Nimo firi hɔ a na aba Yansia no firi hɔ a na aba Siebu Kramu sɛ mo wɔ fa deɛ no wɔn yɛ nkramofoɔ yɛfie no nkramofoɔ wɔ hɔ na Kristofoɔ wɔ hɔ wɔn na yɛ mpanyinfoɔ ɛwɔ ne fie na Nana Dr. Obilibi Penso ɛna wɔn se na nana wɔn bɔ yɛ akyɛmpem hene wɔn de akyɛmpem hene no maa yɛ ne wɔ fa no maa me bɔ wɔn de nyinaa na wɔn te ase ɛna wɔn so mu ɛna wɔn de me nua panyin Kwasi Tawia esi so de akonnwa no maa no nsɛm bi sisi ɛna wɔ se wɔn deɛ akonnwa no wɔyi ne ho afiri wɔtu ne ho adeɛ so akonnwa no da hɔ saa na me wɔ fa Kwadwo Fɔdwo no wɔyɛ panyin no no wɔn so wɔ Sampa hɔ na no wɔte de ne pa ɛna wɔbaayɛ sɛ pɛ no wɔbɛsɔ akonnwa no mu ɛna wɔwu akonnwa no so no saa mmerɛ na me nua baa kyɛmpem heme yɛ wɔwu so a yɛde ne sii so na sɛ baa sɛ wɔnya ahema nso ne sɛ Nana Dr. Obilibi Penso no ɛna wɔse Tanos Tachiman traditional area akonnwa so ni biaa wɔsɛ wode wɔ hema aba emra wɔ hɛ to hɔ no na yitire yɛ ne sɛ yɛn ne yɛdi nkae ɛde Nana Wusu a ɛkɔɛ ampem ne nso so Wusu a Nana Wusu a ɛsɔɔso ɛna esi so ɛna wodi hema no a na wɔn nso so ɔbɛyɛ saa mmerɛ a yɛde nsi so nya no wɔ Tachiman wɔyɛ adwuma wɔ Tachiman council hɔ sameboa na mokɔ Tachiman council hɔ a na mo hwɛ nkrataa no mu a behu sɛ ampa wɔna na wɔyɛ ɔhema no saa mmerɛ no wɔte na nata me nsambosomfuo fie wɔ Tachiman na no nkɔdaa mu no wɔ papa yɛfrɛ no Mr. Puku no wɔyɛ drugstore wɔ Nkwansakwa so hɔ ɛsɛn bie maternity home so wɔ Nkwansakwa so hɔ a ɛma ne yɛnti ne yɛ na na ɛhwɛ saa store maternity home no owu kura no nkyɛde biara saa ɛna wɔba no ɛna wɔde akɔra owusu a no ɛbaa yɛ ano wɔ n'anete yɛ onye nya adwuma wɔ council hɔ yɛ san bɔ no akyɛmpem hema na akyɛmpem hema no mu no ta no so ahensɛm wɔ ha enti mmerɛ bi ɛna no otumfoɔ ɛhyɛ baabi ɛfa bi wɔ Kumase saa mmerɛ nso na mɛmatu kwa na mu osirim nti me bae deɛ meteyɛ no sɛ otumfoɔ hyɛ ɛfa bi wɔ Kumase nti wɔn mo hwɛ video a na wɔn hu TV na wɔn hu no so ɛna wɔn bɛbɔ amanneɛ kyerɛ Nana Kwasi Kwatea wɔtɔ so nan ya no yɛ ta no so hene ya ne penso ne yɛbɔ akyɛmpem hema no wo so akyerɛ no enti ɛbaa saa no na ɔbaa yɛ ofiri Kumase baa yɛ ɛna wɔn busabusa na wahwɛ mante akɔhunu asɛm sɛ wayɛ dɔm na kyerɛ sɛ deɛ ma ɔmbo no sɛ wakɔdwɔn Asante ai wakɔdwɔn Asante ɛwɔ an wɔn mboro no ɛna ofiri ta no so ɛna wɔkɔɔyɛ na ansa na wo befiri ha akɔ nso so no wɔn kɔ adwabɔ bi wɔ Kumase Sunyan Lawrence Penso ɛna Nana Kwasi Kwatea ne de no kɔɔ sɛ akyɛmpem hema deɛ wo bɛn Nana sɛ woyɛ abusua wo bɛn Nana saa mɛ nso ɔbaa panyin a no wɔ hɔ no ta no so no yɛ hema asie ne mu ɔde more than a papa over. I didn't tell her. She said, Ansana, Wobey Hemano,
gye sɛ tano no fa wobɛkɔm saa na wakɔtɔ nsuo na saa mmerɛ no bɛdu no sɛ bia ɔhene bi bɛwu anaasɛ yɛdi bayerɛ yɛbɛbɔ fɔntɔmfrɔmu ayɛ amammerɛ ne amanneɛ no ɛne ɛmu saa no a saa fɔntɔmfrɔmsɛm no bi akɔm bi bɛba nkɔmfoɔ bi ayi na sɛ ɔbɛfa wɔ a wobɛkɔ hɔ akɔm no bɛka mo akɔ hɔ na ɔde mmirika akɔtɔ nsuo no mu na akɔtɔ nsuo mu ne yɛfa akyiri a ne yɛhunu sɛ ampa tano no pɛ wɔ a ɛno wɔ amammerɛ ne amanneɛ a yɛbɛyɛ wɔ yɛde wobɛkɔ akɔm ama wɔkɔsua akɔm ama akɔm no wosua wie ne yɛyɛ ho mpanyin amammerɛ yɛ biribi a yɛde wasi ɔhema akonnwa nso ne yɛde susu akoro ne yɛwo dea ɛsɛ tano so akonnwa no yɛ maadwa ɛyɛ wo dea akonnwa no yɛ wo dea nti na yɛwusu a nsuo no afa no makɔm no aba no so a menhunu bi da na kanyame na mɛkɔ akɔhwɛ no akɔm kame na mɛkɔ akɔhwɛ no akɔm sɛsɛ yɛabusua no mu no wohwɛ mmarima no ɛwɔ mu no a mmarima wɔ mu me na meyɛ panyini paa gye sɛ me nua baa medi n'akyi ɛne wɔno wɔkyɛɛ me abusua no mu me na meyɛ panyini mpanyinfoɔ no nyinaa kɔyɛ kra akyi sɛ nkanka ne ka mmɔfra me na meyɛ panyini nti saa mmerɛ no koraa no a yɛde so wɔkɔtɔ nso a nka bɛsɛ mfa sɛ saa mmerɛ no koraa no wɔ so wɔpere ma ahema ne ade no na mpanyinfoɔ no koraa ni hɔ na nana mibusa wasɛm woyɛ prosini panyin sɛ woyɛ IGP ne yɛka sɛ yɛde inspector ma wa ɔbɛ nana ne na busam sa yɛ mibusa wɔ ne sɛ me wɔhene paa da me fie hema o yɛ aha nso so wokɔdi hema no a kuro ne yɛwɔ dea ne yɛde akyɛmpem hene ma me a ɛnyɛ me wɔhema no sɛ me nua no no o sɛ mewɔ faase no no o ne wɔ ne bɛyi hene ne wɔhema na ɛyi hene na wɔhema yi hene a na sɛ wɔhene no kɔ ne kra akyiri a ɛnyɛ me hema no na ɛbɛyi hene ɛwɔ me fie hɔ na mekɔsesa no yɛmpanyimfoɔ nyinaa nim sɛ saa hema no ɛni yɛ fie nti wɔno gye akyɛmpemene no yɛasɛsei ato me a mete so yi nti wo ne akyɛmpem hene mene akyɛmpem ɛna na yɛwusu a ne akyɛmpem hema akyɛmpem hema enti ahemfie a ɔkoraa no nananom yɛhyɛ mmerɛ bi to hɔ sɛ woawu ni ɔhema no asɛm si wasi a na sɛ ɛwuo bi si wabusua ma yɛ ma ɔnyɛ yie hema yɛ baa na kyerɛ sɛ matu akyɛmpem hema no so o meso mene no mentuu no so ya me si ɔte wei wɔyɛ ma kyɛmpem hema wɔna akɔbɔ no ho safo hene nana wadaroma wonim nana safo kantanka mene no paa ɔyɛ de wɔ kuro yi wɔyɛ nkuruwa so ni na wɔn mu fie no wɔn soa tano no ne kahyire wɔn ɛwɔ wɔn no sɛ yɛbɛsoa tano no a wɔn de kahyire no kɔ mene ne twetwe nkɔmmɔ ma ɔka bibi sɛ nana fie so a opoku arakatakyi pɛn so ɛne nana fie akɔbi pɛn so ɛna ɔtumfoɔ opoku agye ne tum sɛ ɔman hema ma ɔde ne kɔkyerɛ nana afie kɔbi sɛ wampem nokore bi wom ya mimi aba nana mimi aba no na wɔde no kɔkyerɛ no a wɔkɔso abusuani bɛ na ne ka ho wodi mo sɛ ya na krepo wɔ hɔ ɛnɛ deɛ mi yɛde mi si akonnwa so me mba ne me wɔ faase no ma atwitwa me picture ya sese bi kura nkwadaa no bi wubusa no kura obetimi ayi akyerɛ enti wɔba manhyia hɔ no abɛsua no ne busuani bɛ na ne mu deɛ mo mfrɛ no ne wɔ mo bɔ ne busuani a ɔbaa hɔ na mo mfrɛ nipa no bɛkyerɛ sɛ ampa mɛfrɛ busuani nyinaa aba sɛ wɔn ho ano ɛkɔ hɔ wɔn bɛ aka mo no enti deɛ nasafo ka nokore bi anim nokore bi anim wɔde no kɔ akɔkyerɛ nana kɔbi busuani bɛ busa nana safo no sɛ akyɛmpem abusua mu hɔ no hwan na no wɔka ho sɛ wokɔsuaeɛ a abusuafoɔ ka ho wabusua panyini ka ho obi ankɔkorɔ abusua panyini deɛ wɔ so wɔ ɛne dɔ ɛdi wɔkyi na wakɔ yakɔgye atom adi ho adanseɛ sɛ ampa yɛne yɛde wɔ baayɛ wokɔsua akyerɛ nana no hwan na wotumfoɔ no hwan na ne ka ho nana nano yɛ a yɛwura kɔ Cape Coast yi yɛne nana fie so ahyia nana yɛ so a ɛma yɛ samra ne fa hemfo no meka sɛ tano so akyɛmpem hema na ɛbɛ wɔka kyerɛ me sɛ wɔnyɛ akyɛmpem hema no yɛ ɔman hema dabi ebi ne abusua yɛ nana no obi ani bi da obi ani
man himada ana tano so himada na m se ye dia kom ne di himanu won koto nsuo mu nkomo ye nkohwe na kom amamre ni amane bia ye nye adenti na afro m se wo ye achem tano so man hima nana de na me nana yi kan ni de nana safo ye uzu se ndi so betima ba tano so kuru mama hawa ba na nya de pakura bata yesa afise ade ne minim ba bia wonum kopra ne ya wonum de timanhia ho aye keka sansem sese kuloma ahoto ni kuloma akora ahoto ni kuloma akora nana safo ka bibisa ahoto ni kulom ha no be me bi we friend commander ona e ma hoto ne ma ha one ne ya adwene sa na be ahoto ma ne firi hin efiri ono safo no commander ne de one de one woye ayo one me okronti o ofiri kronti abusuam odi konte here na obi akonti wo hene ne wa ne kontre na wo na wo koye niema bi a emfata ya wono otimi di konte hene no na se ni kwa mu a so obeka bi fisa wo se akonya na abese wono daache na kepade a obefa enti wo ka bi a odi ka nye se bi a wo ya abante bi o tikuro mu wo ye basabasa ni ade ne niema bi na nse mete na safo no na se bi se commander na kum nipa me anam ko interview no kai sa o wasi wo kum nipa wasi commander patapa na etutu asema oboa okum nipa kurin ko incidents bi ni si na danfo pa ene friend say aboa bi se na fu ena wasi wo me nkoboa no wo nkuku no okọ ya wo hunu aboa no a ono na danfo no kura ni tiem no e ka kire nse aboa no na eba no oto no a se na wona bayifo na ada hu ni po se dia be ni si o ene ka aba antie apolisifoɔ ayɛ hwehwɛmu ayɛ bibia asotwe de ma na yɛ de twe ma no kusi sɛ mde na eduro ya ɔba afie na wo safo ya wo ka wasɛm me ne wasan mfie nan me wofa wo ne me wofa to car Toyota na ne yɛ de yɛ aduma wo de car no ekonya accident wo hani kwaso soko hani kwaso samraman ni bi wu eno ye ko incident na once the near sana on the say coincidence na mu mi no wan e wudi ene se mu nyina ape wo wakum nipa no wonso wakum nipa wo abaya amfo anku no wonso abaya anku no se mu case nyina ayepe nana afutu bai na de be mana nanom se de nana ya wusu wa ya odi hye na asise ode menhia ne se oye manhema na obisi hene ewo tanosu afutu be na adema vise ankama ese anhwe ya basa ebeba brichi bebo me de asemo america kire wansem de press conference bi kire o mi funu so me nana kodwa am ya mi to so mienu tanoso achempem hene ya mi de som nana kwakuku aten a otoso num ekoso nana techma hene osi ade ayu akonfi am na mabusiam ye fiti so krapa ne ebeduru tanoso ha me mpanyimfo a me beto wo no enyina ena nana ebo ya achempem he me mpanyimfo no so mu ansa no worum koye kra achi nana Dr. Blibri ne penso and was say Techima traditional area o hia obia hima na me yetire ye se tanoso achempem ene ye de ye hima koye friend wo wusu ampem a wotete kumase se wo ye tanoso hima tanoso man hima ebi si mabusia muda nyano kura ebi si mese opa wo miamfantam entoso opa omayamfa entam entoso opa yamfantam entoso makanum yansa mani abere pa na mte ha no adai
wa kwara kete wo be bossa mususem ya to ya busuam a ya na efiri to so ka pa betro betina ata no so ha jam kwanya no di manim adai jam kwaya na udi manim what be that me otumfo opoku ware wona wo bisa kire o na busuafo be na ebedi na chi ana dia mu ye bibia mu twa video mu twa video mu mfra na mu twa video se ne busua ne be na free ta no so ha ebezi na cha wo te kumase ya wo se wo ye ta no so man hema woti kuromu ha woti sunyan wasi asifie wo sunyan na wote ana wasi bisu wo kumase ya wote wa wudi ni wa bata no so abedi hema ada aye kro mabi aye pa yan ya busuam kura aye kura ba wo mabi ya de ya to no pa hwi ana wode namu a nana wo tumfuturu agun wani enti maami wo wusuwa ya wusuwa na waso wadi wo wusuwa ampem no wonya ampem wota no so ha na mo taro so dia doso tano ya watachima tano so ye okuma se tano so ye ogomu watano so tano so dia wo hwa map mu abebere wo ho se tano so no wodi ne hema anya tachima tano so ha enye mabusia mu tano so an wodi tano so hema ya menti bi mpanyin samuda meti wa meka se mi was 75 years mi wie school 1965 musa no mpanyin sembe no wo ye fi a mi minimum a wonu wonim ebia obi na ato anansesem bi ato yasun a wo de ya saa ne ma no wo pe ekone ntokwa na bata anya saa bata anya saa wo ya hema wo ya saa bata anya mani abre pa nam ti America no me na me ya chempe me na busu apanyi na obeba ama mu ahunu wo afidie so no no abeka ne de se de America ne se mbeboa obeba abeka me de ba no asia bra yo tanasumai mene nana kwakuba du tanaso achempema busua panyini emra nana himana waba kumasi se oya champion himana oyeminu ba prekope nyese bia oye hoho na champion hima yesino ya do metiwo mina mso anu free nana kwaku kwaten himfie di ko ofie yesi na champion himana eti se na oba kumasi no kan se woye aha oman hima enye no kure na ya maamenom anu oto omo ya ekromam ya mama panyina na odi ohima no nana abranfra ona di kure so akọ ne krachi na aso yamfa nipa na eyi ohima ya bosom na fa ne hima mama mra eti no owu ya no bosom no emfa hima bia ya wo ohima na ohekure so wa eti wonu nana oba kumasen de oya champion hima eba pem na enti nana otumfo se waba mu ho no one mu abeka nhye bi de ye yenim se oya ha man hima eti mu ba cha me na busu panyin me nua ba no prekope de o kan nana o dedel nti okura ne se fa ne fa mra kwan so e se wanim wanim dinanu no nana no ya ba ya anyira ya frijo so krapa ya ne di ho ohene mu ya nana no ba na obeware ene ya ka ne nsinim nya eti ya ne nya donkofo ene se mabusia panye kura ka se nana ko fa no fa kwa ompe kwa papa bi mfa no fa so wo tu mfuturu gu ni pe ni they said the oil no bata anye sa ade eni ho e mane nye ho ena bruni kan bi say if the day is not there you can't force the day to be there but he's forcing the day to be there enye no kwa so a enti nana no menhia won mu se ne yie pa na picture me so to mu sanse woneme so obo a woneme a wode a wontu nipa na ono no yiro emra me enko we si ha de me fie na me no kase ye enko mabusu fie me peto so e wo ho me mfra busu ni nyina ne emra na de ono mu kan se de me kan se busu anse me boa ene se mato mera tina
amane no yɛn deɛ babusuam deɛ yɛnim sɛ wɔyɛ akyɛmpem hema enti nananom sɛ mensi foforɔ nam sɛ mensi foforɔ ama ne chance fi sɛ ya no yɛka sɛ nyɛ wɔyɛ akyɛmpem hema enti mensi bi tem ne nananom ka no pato so sɛ mede bi bɛnyɛ yie fi sɛ mentu no so amammerɛ ne amaneɛ kwan so mentu no so enti wɔyɛ makyɛmpem hema ɛne wɔn so ayɛ dɔm yɛ a wɔkɔ sɛ metu no so sɛ wiem na kyerɛ sɛ mama ne kwan sɛ wɔnyɛ deɛ wɔpɛ nti na amaneɛ no nti sɛ fan sɛ wontu no na asɛm so ahemfie a yɛwura yɛhwɛ anim sɛ ɔhene bɛbu a na ɛkɔba sɛ ɔhene amu amma na nasafo ne kɔbu akɔma deɛ wokan sɛ ɛwɔ mu adeɛ ne yɛ mu deɛ a na sɛ ɔhene bɛtena ho so wɔmpɛ na yɛwusu a ɛno no amammerɛ mu no deɛ na ɛsiɛ sɛ bia na sɛ ɔhene foforɔ bɛyɛ na ɛba sasam no wɔ manhyia wɔnom asɛm no deɛ mentimi nka ho bi aha membisa sɛ kɔba sɛ ɔhene bi awafa tano so akonya na ɔse nana yɛwusu ɔntimi ne ne nya adwuma bi mu sɛ ɔhema a akyɛmpem hema a ɛno no amammerɛ mu deɛ na abɛyɛ na deɛ sɛ ne ɔno deɛ koraa de wɔntimi ma ha sɛ wɔbɛpɛ akyɛmpem hema adi abra me saa mede ya wɔma sɛ wɔbɛba koraa sɛ gye sɛ ɔde nwaatoa na ɛba sɛ yaa no wɔ sɛ deɛ meyɛ no nyinaa no agya menam kɔɔyɛ agya masan aba sɛ nwaatoa na ɔde bɛba nana wadaworo ma akyɛmpem hema afiri kurom hɔ a mfie bɛsie ni akyɛ ofiri ha akyɛ paa saa nsɛnsɛm koraa metam a ne nsɛnsɛm no ɛfiri Kumase no baeɛ no na mewɔ lɔɔla hɔ mekɔ hɔ 91 nti mfa sɛ 91 92 mu hɔ kɔsi 93 mu na mekɛsi si tano so a na mewɔ hɔ nti mefiri lɔɔla na mekɔ Otumu 94 ofiri ha akyɛ sɛ ɔmo boro no wie no kɔkɔɛ no ma ha bi ya wɔba na tano so a deɛ yɛ ne yɛmpɛ kikiri wɔba ha ya no wɔba ha wɔ mu a na ɛmu yɛ den a wɔba ha nanse wɔnom bɛsi hene a yɛampena ma wɔnom ansi hene no wɔfiri hɔ wɔma ha bi ɛfiri hɔ deɛ wɔma ha bi nana yɛbɛda ase pii sɛ wagye mmerɛ ne yɛde nkɔmmɔ nti me deɛ asɛm a meka no ɛyɛ me so dɛ sɛ waba a wobɛpɛ widimu ahu nokora na mede maka akyerɛ wo nipa ɔpa nananom pa yɛnyi nipa bi nka ho na moma meda na memfrɛ m'abusua na wɔnom nyinaa mɛhyia na sɛ turo bi na metwa ato me nuabaa no so a ɔno bɛka ɛneɛ wɔnyɛ akyɛmpem a sɛ nka mɛka sɛ wɔnyɛ akyɛmpem wɔyɛ akyɛmpem sɛ matu no so na mmom manhemaa deɛ mamfana menim baabi ɔkɔfaa ne manhemaa no saa afei no wɔabɔ yɛ no akyɛmpem abusua no wɔabɔ no foforɔ no a wɔyɛ ne nhyehyɛeɛ foforɔ deɛ a ɛgya obiara ni